Transo na mekofa niema no. Na nso a fan place. No, I saw him ho. Na nso no sanity no eso. Metiso ana misro makoma. Ntimpesa wanche na nkoma medru. To me be a metiso a. I just a question don't can your high tension low down. Therefore, Chami, where you was more. Was what insuo so a fan place store. A fan place so what? Minimum na oyobi a usabatan de. What insuo ni ma na ne yamu bonu kum kodwa no so no. Na bonu kum say speaker beza asai no. No was da bi wate wonka wo kro yi. Asase wo ba ha na kwan bia so oba ne ho ban. Enti no ba. Mawura wa hunya santem. Sanse. Twa konkon poka. So ntokwa obi nkubi ma. Wura yeso ba hantende hana oba no. Yemfe hansa mansa mfako de belada. Ebi kwansida na bi nsida. Mene konfoso ne achiba. Muni bia me maba. Mawura na nsensunsu no obi abuafu se o manu ma hye kwana mne ha. Agora mene ha. Tosi be kunipa, o ma kunipa edin soto sa na yiri na fan krofoma. Mawura afambe so hu ne ekoso. Sanso no mene ne kasa. Omu nyina ya makoda, omu nyina shamase, me sunzi kasa baby, omu nyina shamase. Emse menkama mu nyina ya. Yes. Emse nan senche, o kasa kati ba no bonyum. Kasu no boss obati. Was kokwa sisa ofiri kwa for frambase akwa agency beton. Was nan senso no so den ehokwa ehunti me hia bambon so 15 million. What a one boarding. One mumpo ano kwaye na sasfo ti se yesi nsu mon pantene mu atoma nipa wu anewo na hunu omu hunu nyi no di atam omu ti se mama sense wa respect me na wa mume. Yes. Na chami bu ha na ote ne ho kwaye na duro omu nse wa ben fa ne kwaje kwasi ne so je 1 million. Yes. So ko yini fin so wo si mo sa judge munyimi o me sana me phone him ma na phone da chi be o frame me na nam si hwan ai no pe be so was Swati. As it goes to you, me comes meaning baby was no what teddy a honson on no minutes or was just him as a bassa so none of fans for any. Yes. Now send me here bush phone and then someone major parents fee 3 million. For on the parents fee no advantage. Hura what to na mama be do. Na mama bebe do. Man mari den. Man mari den. Me ben so mintu. Man mari den. Ah so mintu. Ura. Chame. Therefore. Sanensam no. Sanensam pransa. Na fenensam pransa. Therefore se me fena no ara. Asia. Na team pransa. Na chiao. Hey! Oh, for no handle. Oh, for no handle. I didn't want to buy 3 David. Oh, David. Maura. You mean. Ha! Now I don't know. Bounce him. Open your hands. Maura. Jadi. Uba konso kwa dana. Uko di dana ba. Ansana ba fanto no. Bom dim prensa. Sone achiba. Mano ne chiame santo san prensa. Hona mentima me chembesi manemu. Ko de wachi de watwenso. Nana ntimiti na so no maka na say. Aseba kai wanti. Waswasi. Ah. Asema bebre ba ya ka kire we onim na wura fia. Azawa ma bi Wura menyu sika. Ati. Sesi wi ya. Na ka me. Na ka so fa bi yi no. Mo se me yi no. Sansa ni ma ka chi ni boy no. Aye me ya, aye me daba. Me na mechote se ho. Be. Eno a. Ati. Kwanda ho. Why? Wo mpra. Nana mnyempra. Be hene ya kan sponsor. Ati. Wi ya. Yo chimbes. Bye. Bye. No muna ye. Na sasa ba kai moa
o proud me ya no bia kase ya nyade me na me de waba ba bia ni e so ma me hu asa o man kan woni kaka ya hey me kasa kwatazi yen kasa ati ufo ba sa che ni fi sai oye ufo ba sa che nche e do so sene me ma unyo sa no no e che ye ni che ya gwa jamai mo ba ka ba cha tikam ani anu kra so fi oni je ani papa fi oni aje enya wo kra ka me fi bi da o de sie na tika be je sie ati me da ne ka e da me yan sana su be sia ma me no ah oi hey wotim to bu hu mate wotim to bu hu bajai asaba